afoforo nti yepese nsan e bia bebam eno nti anbesa akwa nwontofoɔ ne nkyɛn na ɔmo to aye nwom na me yehu sɛ ye to aye ne na ase nwom efi sɛ ɔmo bɔ ɔmo mɔde anwontofoɔ yepese aba mo nkyɛn bio na mama ya aye nwom na ye de ayi ɔbɔ ade na ye amen. Nyame wadomwe yeah nana nyame adomwe metiasio o nyame adomwe awurade adomwe nana nyame adomwe metiasio yeah, Adaroma, yeah, Penny, you, yeah, I'm a France, you, Adaroma, Metiasio, yeah, Osafwa, you, Adaroma, Metiasio. Onyame wadomwe Adaroma,
Adaroma, Messiasio. Yesu Adaroma, Messiasio. Yesu Adaroma, Messiasio. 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 Onyame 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 adaroma, Messiasio. Adaroma, Messiasio. Onyame adaroma, Messiasio. Onyame adaroma, Messiasio. Onyame adaroma, Messiasio. Obia wiyo. Mezume huye. Onyame adaroma, Messiasio. Yawa nyame bia waba ya ho ban. Yandi ya wa radia wadi ya sa nyina ma ye. Samina mesumwa onwa ni me hai. Adoni amani amwa wani me ratefo. Oh mi suro atafwa wani me yesie. Ya mi wa ya mi bia onwa ni me hai. Iwe nyame bia waba me Oba ye ho ban yo. Ajidifu aye nyame no wadi asenyi. Odi asan imayo. Anunti semena musumwa. Onwa ni me hai. Ya kwa maniemo. Wani me ratefo. Mi suro atafwa wani me yesie. Iwe nyame bia onwa ni me hai. Mi wa radi bia waba mi wo ban. Yandi ya me no watu bi adi na ye. Samina mesumwe onwa ni me hai. Enso wani amani awo wani me ratefo. Mi suro atafwa wani me yesie. Yeah na mi wo nyame bia wani me Iwe nyame bia waba me waba. Ajidifu aye nyame no wadi masenyi na mamia. Semena musumwa. Onwa ni me hai. Yadi aye kwa maniemo. Wani mi ratefo. Mi suro atafwa wani me yesie. Iwe nyame bia onwa ni me hai. Me wa radio waba me wo ban. Yandi ya wa radio otumi adi na ye. Ajirifu ya nyame no otumi adi na ye. Titi nyame ya odi ma se na ma ye. Sami kwa mani ya mwa. Oni mi and so when you know what did you ratefo. Oh mi sudo what did you
to me, and I'm here to charge me. Yaria be about me, and I'm here in Samina Mosumwa. Yadia, your crime, what did we ready for? Sam and Penny for the young pabo, and I yes, ye now, Senia, asking ya more ye. I dare so once a year. Yeah, anyway, I have none we are. I've been to way up Musty, and to what way, and from whom may I order. Ah, that's the way you be when you're for. I hear the boy you're so. You will pass the bill. That piano ready with him. No more would the winning like and one so I walk away. You know, we didn't so. Why was and be able? And what the be a mobile day? I didn't want to be ready. You are ready to be over by your baby. What you judge for? No, what do you say in my eye? Samina mesumwe and so many amani wo yeah mesuro ya me you want me bia wa baya wo baida ya nyame no we dia sanye na maina na mosumwa wadwa ni bi ya kwa mani wodi bi ready for bisuro bo yesu ya wanya mi bia wadwa ni bi na nyami ya bia mamida na nyami ya bia mamida eti mama na yesu what the make of Radiana Nayamia? What do you mean? I was what do you mean? when you be where you be, I read where you be, I saw be at home, I shall be I'm a Nibia, we grow, we must hear me. Yes, mo, ready more. Why? Yes, I need anyone now. Yes, I am anyone now. Yes, I need anyone now. That's what I am.
Yezano, Jehovah Yanidia, Mimo, Minister, Ashana, Nuana, Ashawa, Nuano, Oria, yes, Oria, yes, Oria, yes, Oria, yes, Oria, yes,
Owura Yesu Amani Dizunani Owura Yesu Amani Samina mesumwa and so when the amania wo oh media me sudo but I'm one in the oh me New York for her. New York for her. Munye de demamits New York for her. New York for her. Ye did New York for New York for. Not me Canada for so her. Canada for ye did. Not me Virginia for her. Ye did. Not ye Shenyam. Na me Las Vegas for her. Ye did. Sabe sana Nyankopon hwe. Se me refi bro no a free buy ya. Me mane ha. Ohio for so ha. Ohio. Na last hour. Ghana for her. Ye did. Hey, if you French le pa o. Ghana for no betre baby o free. Se baby ani for her. Ye did. Baby ani for. Hey for. Crow from for her. Crow from for her. Aye. Crow from for monka ho. Christo omi ante asie da. Amen. On say ye sha asie na energy level na ye 10%. You say mo click ya manako 50%. Mo yade. Afi na mo nyane nyane. Me the orange juice akuti kire o ya no anom kakra. Sa no nya energy. Eno nti ye beto adwumadi ne so. Emra du so no ye be pe enyum fe ana kama ama ye mpanyimfo. Na ye mpanyimfo no omuni hokafo. Uhu ma me fefefo a Nyankopon ahira omo a omo te first line so yi. Omo nyum e na eba. Nti anyum tefo mumpepe enyum emu ohwam. Na yemfa nyiye na se ma ye mpanyimfo. Ene onhokafo anyum tefo. Ma ye ready. Omo ye ready. Na ye se enyum mu nya hwa gu mpe. Ye mpanyimfo benya abesa. Na omo hokafo so abeka omo ho. Na yaye kama anyum tefo mumre na drusi. Samuel Brahwa Wonyame abia yidi gwadidu ya yinkanidio Samuel Nyamia Samuel Samuel Jumayenia. Samuel Abia Judia Jumaya, Ama Bay Wire down to
wa kwa shenia wenya me kwa nusu bi ayi di adwa na sinkani di oda Pimpin wobra Samaria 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 Jumayania Samaria Conshenia Samaria Bia Judia Jumaya Amabe Waya Amabe Waya Amama Baduazio Ayeso nyamia domeme nazikaudio yadia Wamaya ugwadi azuya dia ya Emmanuel Pimpin bayi wayo nazikaudio Yebayi wayo jakasia ni amandudu amwa dia ya Emmanuel Samaria Samaria Brabwa Samaria Conshenia Samaria Bia Judia Jumaya Amabe Waya Amabe Waya Samaria Amama nyina yo nyame ayebio waye bia mai waye bia mai sawa ya ngupo waye bia mai waye bia mai ya yesu badua ye no badua ye amaba waye mama beda wasio
adi no amaye. Onyame adi no amaye. Oma yambo nizo. Oma yambo no seya. Wose. Wose. Wose yeah yeah. I was yeah. Hallelujah. Was Hallelujah. Yeah, one money say ya. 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 Hallelujah. One money say ya. Woman is so. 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 Hallelujah. Amen. Enyuma animto fortune no nyankopon onhyira moda. Amen. Na yempanyimfo so a omu tu enansante no mbenante ha no mo dance ye no so nyankopon onhyira moda. Ye ma me nso nyame onhyira moda. Na yete max ba ko afiri. Ye ya announcement ye se empanyimfo ne one omo yire no ensa. Enya anye sare meka no. Na yempanyimfo e bo no mo betwe omo yire kwa omo anchia omo. Omo ahwe omo anim. Nti animtro ye san be ni biu. Na oba na wa hwe yire no wasore. Oh honey. Dear, how did you for munsia do dio? Asidan kanya me da. Amen. MC yeda asepa nyame enhyira we. Ye ma woni wa home emreki tu bi. Anyum to fon so yeda mo ase bebre. Asidan kanya me da. Amen. Sabre empanifo amekwai se ye wo doctor ewo ye mu. Enti sabre Dr. Penny obemaye a health education kakra bi. Na anuanom de tie ni ene just oputo ni beka say introduction ye free dwumadie ekọ a ye beye Zoom meeting sa Zoom ho no wo question bia bra ye de bema asafo ni nyina ye be share date etiduru ho a bo modern ne bra so doctor besa ba ho no mo na ensembise bia uwo bia no waba abeyi ano ama Kristo omayenti ase da. Amen. It is about time we have a doctor among us. He is going to give us a health education. It's going to be a brief. After the program, we are going to have a Zoom meeting. We will share among all the branches. So at that time, we want you to join and come and ask a question that you have for the doctor. Amen. Amen. So at this time, without wasting much time, I'll call upon our only, and there are a lot of them, but he's the one here right now, so we will bother him. You see, what we know is that we have a lot of doctors, nurses, healthcare professionals among us. So as we are here, we are going to take that advantage to let them help us to grow both spiritually and physically. Why not a person who wouldn't them?
obi a mpɛ sɛ owu ntɛm nti Dr. David, a doctor, a prophet, and he has a lot of titles. And Dr. David, me pacho, and penny ama kwai say, obi nchire Dr. Nejoma, and ye nchire o de bechire ye. De edo wakoma so a opese wo de chire ye, bo modern na fa chire na obia entie. Dr. Nyame nchire ho. Amen. Thank you. Asiranka Yesu dinda. Amen. Yo, medase sokujo. Mpani medamwase se mama makanya na mene asafu ikasa. Mo fan cheme na me voice no yes kakra. Asumdio. Nyame ase. Yenim se ye nyina ye ba Nyankopon nchen a ye pa hoto. Ye penkwa tenten ene ayaresa. Enti ye papa mo ebo empa ye maye na ye so ya nkasa ye hwe ye pomodin yie se de be ya enkwa na Nyame de man no ebedi amen. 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 Enti we de me ma me kasa nwa because ye wodwumadi enti aye ba ha na se de sofu jo kan no se fi ha kwa ebetima share series of Zoom meetings a ebe chere yare ahodo no bia on a specific date said the beya obia betimi ate enoma bi ase na so wo anamo bi so a also watu enti ene make a very short word on our hypertension ehon e ka hypertension a e friend emoja broso enti medical bisa say mpacho hwan na onim obia o hypertension ewo haye ye shemu e se onim obi o blood pressure mpacho pejansana menhwe pese me hu obi a onim se obi o BP okay yo medam ase mpanyin wa onim obi a enye wo ankasa wa onim obi nti se ye wa ankasa kora onim obi right sa de etoso no yesi afiwe mu no wa chichire wonsa wa check your blood pressure bi ampacho pejansana menhwe ampacho eno ano mishomu abe say 30% ena atichire omonsa yo edam ase nyame nhyiamo enti de enti na me bisasa ye fa ewiase nyina yare ba ko a ekum nipa kese pa cardiovascular disease which essentially no hypertension no so moja broso no which is part of the spectrum of cardiovascular disease. Cardiovascular, it's say yakuma any intinina moja nemu no. You can't say America hapa throughout the years no. It has been the #1 cause of death in America ha. Inti ena de inti a ye kasa ne say enye yare so a ebo nkaye because here me sure say una hona osisi etwen na untimi nanti a obekọ hospital right but pressure no se efa nipa 100 a emu be 80 to 90 obi eni obenya symptom bia until the next time anase de be na ko hospital ne say anadwe say wodai no wantima sorry anase wonam sa no obuhweye ana ogina ho sa na nefa echia ena otofom so it's usually presents with complications right all the complication na ebeko hospital enye yare a oto na oti ebo ga part of the symptoms but enipa dodo na enya sa symptom no enti ade a ewo se ka ho asem na ena ade so a ne prevent no ana say ni hu because etchire unsa kakra bia no ne hu so obi pini ede ekoso a ebetimi edo ato aduro so ana say ebekire wono ma also obeye ama obi pina ede akofom enti enu nti na me bisa se hwan ena achichire ne nsa enti e ka se high blood pressure kra eyede ade on se nyame bo yen no se sitie no se mitwa obi nsa na mogya ne nyina agu fom a obewu ontimi nante ontimi nye bibia bim enkwa nasa enti nyame bo akoma to yemu a edae ha yensa bonkum so a
nti wodun sa to a wobon say ebo ga so akoma na ete se pump na e pompi moja no efa edroben mu so te se de wode hose ahye pipe mu no na ubie nsuo no na e de kɔ onipadua no ho akwa nyina na onipadua na timenya emframa ene aduane na udi no bi na etimi atenase na ye wo baabi wo ho a critical pa wo se umoja na ye de ekɔ baabi te se wadwenem critical because it is an end organ say ekɔ na akosi wo ho so baabi te se wani wo se moja ne ba ho o kidneys wo se moja ne ba ho because na ebe sone moja ne so na efin bi ewom bi ayede afim so enti enam santi no se pressure na enam pipe nim no se ano koye den pa na asay ntini no asay ntini na first ebeti mama ntini na pai ama moja na nwina gu beti mama ntini no so emu asisi entina ba bi atwa se moja no kokoduru na enye dey enkoduru ho so anase moja ni ntini na nkasa no ebesei enti enoma bebre ena etimi de ba enti se obinya pressure ede na ebo ne nkaye de me pese me twa so ntentem ede na ebo ne nkaye de ebo ne nkaye ne se onhu bibia enti ebi wa ye hospital obi be ba no oba se oh ne na ye ne ya no oba oba chichiri nsa no na ne nam ewiem kura a on expect se enkode sa kura be de ebe nanti enti we no se china wodana wansore a we ka se oh we de enim de ye no kura o enso na ebia pressure so enti de ewo se ye ne se emre bia no se haidie nyame adome ye pharmacy local pharmacies ewo ha obetimi awoki in na wa kura don sa akɔhye okɔwo mata odon sa ahyem na no akyekere nsa ama right ana se obetimi atɔ BP machine ni bi na wo de ayede wo de atufie na wo hɔ a na wa kyekere nsa na wo kyekere nsa onoma mienu na ohu value ba ko wo soro na ba ko wo fom obi ka se fa ne se 120/80 right enti wo kyekere nsa na hwɛ esoro de ne kyerɛ se time a wakoma no epia moja na yede akono ene na esoro de no ena efom de ne time a wakoma no eje na home ama moja foforo ayede abetem no enti efrɛ esoro de ne systolic na efom de ne afrɛ no diastolic so enti sa na tie enti se esoro de no o hwɛ se obi ti se mimi age below 40s ne de o expect se we benya around 120/80 as o stropa obede obeko unya tra 120 eko be 129 ye ka se esro de ne be ka se elevated okay a form de ne so ye expect say around 80 hwa a free 130 eko sro ene 90 ko sro de definitely when you hypertension just when you moja broso but say doctor be ka se moja broso a enye ba akopɛ ena obekyekyere aka se wo moja broso ana se udimirika sa no aba be dru hospital ni akyekyere wonsa na ekoso da bi ebe mo wagye wa home enti se wo ofie na wo check bi a time a wa relax so na ehu bi ani mu ana bi no na atobo ase ayede a check eno ma de ba de bebre ye free bi modifiable factors non modifiable factors modifiable ne de wo betima tu ho anamo se de be ya yare ne nya de emma ena non modifiable ne de enam ye bibi fo na ye no nko akora no etimi nya pressure so o papa o ana o maame o fa bi o pressure o so no etimi ma wo ye de ema wonya bi but de obetimi abo ho ban ebi ne se o sorry a obeye exercise right de make a che mu nyina me de me be keka me di mu fo bebre o but me ka kire wo e wo se wo ye so because ebi wo ho a anajo me ira adano na because I share de anajo so enti won say come do na ukowia nkwa mu na mkra ye de are enti say no ye kra no de aduane na sie say de me ye no ompene because emwa me health right emo 6 there obedi waduane bia I'm sure say was no aye dey wadidi awie dada obedi dia try say de ye anwa aduane a ya kyeche right enam mono say anuane no e wo say
wote so efiri wadidie mu enkyene ne titiru pa enkyene de obɛte so kra oh aduane a obedim. So these are some of the dietary factors obetima menim say ebi wo hɔ de a men kano because ye here my it say ensa right ye nom nsenti no men kan nsa wa ha smoking cigarette ye nom cigarette but ye metima kan wa ha pa me gidi say affected do na wa ha stress adwuma na ye ma ne boro so no pamocho yen try say ye betimi adi stress kakra right because wa pomodi no hia enya ba critical one hia unya chance kwan san nye de enya adwuma biem san so na enna o say yeda e was an adwuma wanya kra no 8 hours of continuous sleep there e was o ye de unya so an adwuma was unya 8 hours of continuous sleep and then amemo ka say mother only 2 hours which is very bad at what time bia me kra na mi suro ma me ho but anyway asanka yesu dinda enti we nyina a very bad idea I was away ohun nti mesro and not there because sesia me public health ye nhwehwemu the spectrum of cardiovascular disease and asa yare we ba enye no nko anenam ene asichire yare enenam so ene your friends say stroke enenam because obi pini kosro pa emoja na ekọ utirim ho no ebe pint ni no na moja na hwiegu enya hwiegu mu a it's very serious ebi wa hwe kra ntimi nkasa biem na ye de wako so ana say ebe yedidie na meka ho asem no especially anwane sa den cholesterol ntimi build ewo untininim na akosi kwan no enti moja na anko adwene ni mu ya enframa nko ho enti wadwene ni bewu enti na ebia wadwene no ba bia na utimi de nanti ewu a untimi fa nanti biem so enti na obinya stroke anu ay paralyzed no enti sa enoma nkitinkiti ena medical ka enkyene ene sa aduane die no sa nso na se doctor do wato aduro so a me pa chew try na enom aduro no try na enom aduro no se ekofom a doctor be hu se oso sesa no ana sa wote so a obi wa se o me de me na na kire me aduro bi ade ba ko a ha adwen pa se those medicine no dodo na ye concoction especially bibiduro no to you know your friends say oh sayare no wafa yare nti I always discourage me omo am sure omo say sa bibiduro ndie okay o meka say oh doctor ntina kasa but me na me Ghana no me experiment bi omo na omo henia na me omo operation no oba me taking history ahwe bibiduro awanom onum bibiduro sa be 10 years afi echina na bibiduro ni ne se o maboaboa no ko doctor ho no onyima so aha no akasa akiro enu sa no se wa mantama na wonso apro nti gise me twitwa wonso no de kakra bi na aka na yede eto aso ahoden enti se first said na yede etie no enti bisa no me mfa me kasa ne nkwa akiri me pa ho chew bp de ade a ehu it may affect your kidneys when it me bo ni frakra a wonhu ade akura biem enti find time go to any Walmart facility near you go and check your blood pressure okay na ehwe baby ewo so ehwe baby ewo na e so ko hu doctor menim say had assessing doctors is not so difficult right na yenko hu your doctor for amen enti say emre bam a sofo na yebe hyehyɛ programs no yebe kasa fa cancer ema no fo mu kokoram mema prostate cancer ene enoma bi a ɛwɔ sɛ wohu a na wohu nsɛnkyerɛnne bi a watimetu anamɔ yi amen Ensemble tiatia doctor yedawasipa hwɛ we dia what my no North America ha enye free anka yebetue sika enso odi ama ye free doctor echina yebeto aso yenya wo de yenya o yebesua enema bebre said doctor dika kan no ye free ha kwa yebeye Zoom call
na waba wo question bi a wo bia no fabra na yen kyerɛkyerɛ wo ye woni ma bebre a ɛbɛboa wo ɛbɛboa me ama yɛtimi atena asase so akyɛ Kristo ɔma yɛnti ase daa enti ɛbrɛ konti no yɛde besi ha wasɛm bisa no twetwetwe to hɔ yɛma akwai na wabisa mpani yɛda mo ase. Ebeda Kristo ase so ye na do ye wo da. Amen. Madam ase ena ye da ye nua so ase e wo friends knowledge we nye general knowledge we in-depth knowledge out the ache. Dr. David, thank you. Enti ebeto adwumadi no so no ebe chechire mu kakra on bedi dwumadi no anim a mpanyefo yi on. Si ye hye dwumadi no ase no ya ye prophet Yona Kwatin out of Virginia in the di name ebo mpae edi dwumadi no anim ne yeto aye ne na ase anyom wie no yeda obade na ase so watie mpae bo ewo na ase ne aye anyom a yede bre no yeto aso no na de one ye beche onyankopon asem no eye evangelist Isaiah Kwatin Springfield na wabo nsem wa ha ama no sa pepepe na ansa na evangelist ebe sorry na wabo one ya che enyankopon asem no de obedi mpaibo anim ansa na aba no eye Daniel Miller a ofri Tachiman Ghana na wabo nsem wa ha na ono awie pe na osofo evangelist Isaac White ede nasem sia de bobo mpaye edi nachi eye Silas Ajeman a ono so Virginia na wabo nsem ama no sa pepepe na ya to ayedwumadi no so ibeti Bible monken kansem ansana ene de ode ye bete nyankopon so no ewia de bobo mpaye ye main player eye Apostle Daniel Ofosu a ofri Sunyane district oye Apostle ewa Sunyane district na wabo nsem ewo ha amano na ya to aye ne na so nyoma de ye silver collection na ene so se de ye na nra nwumre no ye nkola no ebebo ye play amaye sa pepepe ti Las Vegas nkola no ma ye ready mema mo sign na eduru ho a mama mo sign mo ba ye play no said ye no na de to aso no ye de aseda ne aye bi anase announcement bi e wo bia no ye de ato aso na ya bo mpaye ama ye ho na de obobo mpaye atwa dwumadi ne to no kra eye Deacon Joseph Boadi wabo nsem wa ha ama no na apostle otidwom asi na wa hye dwumadi no so ama ye na yenyina yede enhyira ekofie ti mano asi emredu so no yebebo mpaye na ene de oni obeche nyankopon asem no oni ye abeche onyankopon asem ti yebesre na ema ne nyina akofom mema begina ho na Daniel Miller abo mpaye amaye that's me it's more than for show me mpaye wose woni asase fowura Israel mo no monya hene yeda wase kanfo hye wodi kokura ne onyam say na mo pe wado ye ne buru hunti wa hwe enso ama nyina boa no so bakofo mba de ese wa no say de wa ya ma ye efe nsa se yekoda se tufuchi bi eda kwa ya se ni ho so hwe ne mo na mo ho kronkron ti ade pache wa bo ya bati ama de achi asomdwe mu ya bedi ahia mu e ba beti wonu mu asem de ese wa no say de ode asem ne breye no be yi nipadua gira nchen ne fa ho kronkron be hye ne ma ne kasafa ne mu mi hye wonu mu nyam nsa se kwati asem yi a yentimi nya bibia ma ne nya yie na ya ebetie nso emi nya atiefo awirefifo da ne mo mienti asem fa nkobɔ ye bra mienti asem na ɔhaw ne amane bi da yeso bia no aso ne ba ye nche a atutu afie mu ya de dom ɔhaw ne amane ne ɔhaw bia no wonam asem yi so e de aya amaye nsa se nan na sa wo ba ye no wo kasa wonu mu asem eye nsankyere ne pii sabre yesre wo yodomankoma wutimi ade nyina ye ma asem emeka embom ma asem yemfa odosronko ebetsa yakoma mu na asem enhyeta na asem yemfa bi nkofie nkokyira foforo ne entwe akra meka wo Yesu so wadwuba no ho me enhya no monyam onyankopon edin be na wodi ne asase nyina so na mo nkronkron so ne bedi boa ye me enhya no monyam edu sa abresu a na wo sefo de adwendwen wo haw ne nna ababeto akra so ye sɛ ma bɔfo no me akakaifo
ne ndi asem apuyusa na se breso na se Nyankopon opi wonu mu nyamu a yanye yiraba wudi mu nti betie se ndaka nyina amen amen. No abonsem wa ha. Yebeda onua Daniel la ase ewo mpabohwama ode di evangelist Kwatin Isaiah Kwatin out of Free Springfield. I ne oni obeche Onyankopon asem anim yedamase. Eno nti anyomtofo no ma enyom ne yede age evangelist Isaiah Kwatin tata na ene di Onyankopon edesoma no ode abechire yen asafo yedamase. Anyomtofo Babu mwasemwa na manko. Babu mwasemya. na manko. Babu mwasemya. na manko. Babu mwasemya. na manko. Every maso kapma diswa na manko. Babu mwasemya. Amen. Enunti evangelist ene die Onyankopon de akyerɛw sɛ ne de akyerɛw sɛ bene asafo yi nkasa no emre duru so asafo no nyinaa yɛ aso yɛtio Awurade nkasa mfa mu amen Amen. Mama yi nyina na Yehowa Nyankopon ase sɛ Awurade yɛ na dɔ yɛ hɔ daa. Mama yi nyina fa asedama Yehowa sɛ wɔyɛ wɔne yɛ gyini yie na dɔ yɛ hɔ daa. Amen. Adɔfo no ɛnɛ ɛbrɛ emre be so na akoa de asempa no ebekwa wiye no na wayi nhyira. Amen. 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 Momiye ne Yehu asese wo ye na do ye hoda. Amen. Amen. Ne momisra moni diem. Obia ma nani mre. Obia mpe. Yeah. Obia ma nani mre. Yes. Jidi adwuma enya agrodi debi sofo. Jidi adwuma enya se me ko na makoya bi ahwe da. Etso wo jidi mu a ya fa jidi adwuma ni agro. Yes. Right. We do not play with the true faith work. This work that we're doing in this church, it is very serious, so take it very serious and do not play with the work. Adofono. Ebra eba ya ye hye esom na ase no. Me hu se empenifo no kan eka asemi se enfom so ka. That's right. When we first started the service, the elders mentioned something about confession of sins. Na enfom so ka no be bosome be miensani. Ebra ye call Canada no. Eni hu ade saase mu e kire me. Yes. And that's right. And in talking about confession of sins, the Holy Spirit put it in his heart to talk about this topic when we went to Canada. I don't know. And now I know say, Bomodi nepe pen. Nepe krataki to women quotation guso. Yes. He will entreat everybody as the preaching is going on. Take a pen and a piece of paper and write down the quotations that he's about to bring you. And now, Yehowa Nyankopon, yeni Yehowa Nyankopon be din komo. Yes. Achire ekwan a me no mi ye fa so a ye mpa abobatu akonya me ni. So today,
God is about to teach me and you both how our prayers will be answered, or our prayers will go before the Lord. What jirim? Jidi adwuma no woyɛ no basa. You may be in this church and you're not really taking the work serious. Woduru kukuam na obi ani hɔ a, woyɛ deɛ wopɛ. You go to a certain place and you see nobody's around and you do whatever you please. Ɛnam no mienu. Yɛmforo soro. Yes. So today, me and you go upstairs. Ɛbrɛ yɛ baa no mpanifo ɛkyerɛ yɛ sɛ pani baako ɛkɔtena ɛsoro hɔ. Yes. Na mfonso biara abo wabra bom no. Yes. Wokɔ ana pani na wakɔkyia pani no. Na ni pani na kyɛ. That's right. When we came here today, the elders put it before all of us that if you have committed any sin, go upstairs. There's an elder up there and talk to the elder about that sin that you have committed. Wonim sɛ ɛnɛgyiri fo yɛgya mfonso ka. Yes. You know that nowadays a lot of true faith members, they do not partake in confession of sins. Obiara di bem. Yes. Everybody think they're Ɛwɔ right. adwuma no mu. Yes. Everybody think they're righteous. Adafo no. Yɛbɛsɔre maako. That's Hwɛ sɛ wɔn wani amere. Ne wɔnsuro nyame a, wonkɔ ne nkyɛn. So if you're not serious and you do not take God seriously, you're not going to be able to go with the Lord, go be with the Lord. Ɛnɛ, wɔn a mpɛ sɛ wɔkɔ nyame nkyɛn, wɔn ma ne sa so. This is the question. Who does not want to spend eternity with God? Raise your hand. Wɔn na mpɛ sɛ wɔkɔ nyame nkyɛn. Who does not want to spend eternity with God? Raise your hand. Ne sɛ ɛte saa deɛ a, yɛbaa yi, woni di wo ba atɛm. Papa, woni di wo yere atɛm. Maame, wotwa wo kumpoa. Yes. And as we have come together today, think about it. Have you not insulted your husband, your wife, or even your children? Have you not said something wrong to them? Ɛna mo mienya brɛ. Yes. Ɛyɛ na sɛ yɛto nwom na ɛdi dwuma ɛkɔ so a, wobɛsɛ obiara atwe ne kɔn. Yes. Obiara ni nkum. That's right. Ɛbrɛ duru si yɛtu nyame yɛka nyame asɛm anase yɛtu fo a. Ne yɛn monya ntɛntɛm. Monya ntɛm. Na reho. Ɛbrɛ ɛkɔ. Na reho. Ɛbrɛ ɛkɔ. Ɛdiɛ nti ne yɛbrɛ. So he has noticed that when prophetic work is going on, everybody is paying attention, looking at what's going on. But then when it's time for preaching, everybody is trying to rush the preacher. Ɛnɛ nyɛ saa bɔneka ne ho asɛm ne yɛbɛka ne kɛse. That's right. Na mmom nyame de asoma yɛn nti ɛsɛ ka ho asɛm ketewa bi ansa ne akɔ ɛnɛ asɛm no so. But today he's not here to talk about that particular sin. But today what God has sent him or given him, that is what he's about to talk about. Enti mesra mo mom yɛn sɔre kɔka yɛn fom so. Yes. So please let us all go confess our sins. Mebusam 28:13 ketewa bi. Mepacho P and the Yakin can semono. The Dikai Pan, Yebehuno Proverbs chapter 28, verse number 13. 13. According to Proverbs chapter 28, verse number 13. Karadia Sam say, Dear Okata ne Mrato Swono, Onya prom da. Menu mienu ene du ya yɛte hɛn. That's right. Ɔnsa me boss waka ya sɛm bi. Bronsam de bɛkɔ akɔda wo ka wo. Yes. Me boss pɛ wani amba wo so sɛ enie bi a woyɛ yɛ. That's right. Antwa yie no. Ɛda wanim. Yes. Remember the moment the quotation came about, you remember the certain sin that you have committed. Now notice that the devil is going to accuse you of that particular sin that you have committed. Ɛna menu mienu. Yɛn sɔre ne yɛn kɔka. That's right. Ɛfom so. Yes. Yɛn tare na ayɛ fi no. Ɛnyɛ wɔtare ɛhyɛ wo sɛ yɛ o. Na me honhom mu. Yes. Let us all rise up and go confess our sins, for our garment is very dirty. He's talking about the spiritual garment that you have. Sɔre kɔka ho fom so. So go and confess. Anyɛ saa. Unko nyame nkyɛn. If you do not confess your sin, you will Isaiah not be with the Lord. 59. What's it saying? Ɛnyɛ me na meka sɛ unko nyame nkyɛn o. Ba twɛn na ɛkasa kyerɛ. That's right. It's not him saying that you're not going to be able to spend eternity with God, but the word of God is the one saying that you will not be able to spend eternity with God. 59. Isaiah chapter 59, Verse 1. number 1. Hwɛ, Awurade nsa nyɛ tiasa ɛnso ɔgyeɛ. Wɔsɛ Awurade aso nsi. That's right. Sɛ me no mienu ɛkɔm a ɛdi yɛn. Ɛne yɛkɔda mpaabɔbea. So a Yesu tia yɛ tietie mu no. Wɔsɛ na so nsi. That's right. Na die bio. Na nasom ɛnyɛ duru a yɛnte asɛm. Wɔnyɛ asosiɛ. Ɛne wɔnyɛ mum. That's right. That's right. The word of God is saying that God is not deaf. God has a long arm that everything, all our cries, everything that we're pleading with him, God is able to hear. He's not deaf. Na die.
Me pacho Isaiah chapter 59 verse number 2. Ko. Nemum. Mo mumu yo ene de ema mo ne Nyankopɔn tam atwen. Me pacho wote amumu ya se. Hwɛ ɛyɛ na asenkafo no. Ensem bi wo ha ye kan se ya. Empenfo no enya da agi kyerɛkyerɛ mu. Yes. Wo sɔre a wo se wo ye senkani. That's right. Yenya ma ensem na wo nka. Na so akwa anyere. Yes. Somebody may Suba write. ye tan. That's right. A lot of people, they're very boastful. They'll say, "Oh, I'm a preacher. The elder should let me do whatever I please." But then your character is very bad. Your lifestyle is very bad. Adafo no. Wo se de Me pacho ne nto aso no. Na mo bone na akata nani. Wate? Wo so pe nyame nkyɛ akɔ. Wagu akatere wakotade efiri soro kosi fam. Watu se hyɛn. That's right. Adafo no. Wa bregu. That's right. You may be sitting here. Your garment is very long. Your headgear is covering everything, but you're working in vain. Etimi no mienu. Ene. Ankasa asɛm ni kwa wie no. No wasɔre. Na ni perifo kudi nkomo. Yes. So me and you both, by the time this message goes to a close, you will rise up, go to the elders, and confess your sins. Me pa mo chewo. Yede ho na atwere ho. Yes. Na yempanifo no a nyame de o mama yen no. Hwɛ mpanifo yi. Anmonyamfo. Yes. Nyame afra wo mo afiri wo fie. Wonti ɛde wo maba ha. Yes. So me ye kra ho adwuma. That's right. Ansa no kra wonya kwa nyame nkyɛn. That's right. Just look at how noble the elders, noble the elders are. The elders that God has given us. God has put them in place that they should work on us. They should help us before they can even make it to the Lord. Wobɛduru nyame animu a. Yeah. Wodi nyame adwuma ni di agoro. Yes. But you're playing with the work of God. Agirifo. Momo ye ni na ho. Yes. Ne nyame dɔ yɛn. Yes. Let us be careful, for God loves us. Anwum na yɛ to no ya momo ye ntie. Ni yin fo mu asɛm ni nya dwuma. So let us pay attention to the songs that we're singing and do the works that's in the songs. Hwɛ sam perifo we no. Ɛnam no mienu be hwɛ de ketewa bi wɔ mo. Yes. Yohani. Etire ye aduenu. Aduenu nchemu aduenu baako. According to John chapter 20, verse number 21. Asempa no so ne Yohane atwere maaye no. Eti ne ye aduenu. Kɔ Enyimu aduenu baako. Ɛna Yesu si wɔn bio sɛ. Hwɛ ɛbra Yesu baayɛ. No be ye nyuma nyina wie ye no a wɔbɛkorɔ no. Yesu asi wɔn bio sɛ. Onyare fira wufum. That's right. Na ɔne dumieru ne hyiae. Na ɔne wɔn di papa mu no. Wɔde nkroku tumi ɛma wɔn mo. That's right. Kɔ Ɛna wɔka kyerɛ wɔn sɛ, asomdwe nka mo. ɛne wɔ se dumieru asomdwe nka mo nyinaa. Amen. Amen. When Jesus Christ rose from the dead, he gathered the 12 with him and he gave them the Holy Spirit. Then he said unto them, "Peace be unto you." Gidi ɛsom. Me se wo pɛ bia wo nya. Ɛno kwasɛm pa asɔfo. Gidi yɛ soronko. Yes. That's right. The True Faith Church is very different. You will not find it anywhere on this earth. Wote gidi no wanya gidi ba aware no a hwɛ ni yie. If you're here and you have married somebody from this church, treat that woman with care. Wanya gidi ba ma aware no a hwɛ ni yie. If you have married a husband in this church, treat that person with care. Adofo no yɛ kɔ ahimam. Yes. So what you are going here, you be jaw. We're going into the kingdom, and if you do not watch your ways, you're going to be left behind. Adofo no.
Penny John, you and Sheldon. Amen. Adofonom. Gidi adwuna ye no. Anya agro ene ye die. Debbie. Yes. Ya kan nyina ye na kwan so ya ko. That's right. Hwɛ sɛ wo gidim na enso hwɛ kɛse bi nto ma woni na hɔ a. Unhunu sɛ ahemane ho adwuma ne ye. Yes. Sometimes if nothing has happened to you in this church, you may not think that we're working about the kingdom or what we're doing is concerning the kingdom. Hwɛ enso hwɛ to wa. Yes. Sinase. Yes. Wan kɛse wa sitremu enten. Sɛ nye bɔne bi ne wa ya. Adofonom. Yere ho na bɔ obra yi. Yes. Ɛne sɛ mfumso bi ne wa ya. To America company fo nkyɛn. That's right. Ɛkoka mfumso. That's Ne right. ehu anya ko hu mɔbɔ. Hallelujah. Amen. If you're going through some type of trial, sit down and analyze. You have not sinned, then go before the Lord. But then if you have sinned and that trial has come upon you, go to the elders and confess. Hwɛ ɛnu nti Yesu Kristo emra woni dumienu no hyiae no. Ɔse wɔn bio sɛ, Yes. asomdwe nka mo. Mo nyina mo nya somdwe. Amen. Right. Sɛdeɛ agya soma me no, me nso Sɛdeɛ- mɛsoma mo. Sidi Nyankopɔn ɔsoma me ma me ba wiase. Yes. Na me be kyerɛkyerɛ tene ne akwan. That's right. Ɔbɛgye ne nkoa ne ne mfra wa ne mmɔfra no mfiri atamfo nsɛm. That's right. Mo nya somdwe. That's right. And when Jesus Christ called the 12 to himself, he said that as the Father has sent me to this world to deliver people, to also save my children, I also send you. So peace be unto you. Adoforom. Na ɔka saa no. Ɔhome gu wɔn so, Yes. ɛna ɔse wɔn sɛ, Yes. monnye honhom kronkron. Mo nya ho kronkron. Yes, receive this Wote spirit. gidim. Wote gidim. Yes. Woka mfumso nyinaa na mpanifo epagya nsa gu so. Ɛne mpanifo bɔ mpa yɛ ma. Ansa ne yɛde kɔtera nsum. That's right. Aboasu. Ahohoro saa mfumso ne nyinaa ma na korɔ. That's right. Ɛne deɛ ne si ya nnɛhwɛ wabrabɔ. Tan. Wodi bisa sɔfo. That's right. You in this church, you confess your sins to the elders. And after you confess your sins to those, they prayed for you. They took you to the water and they washed away those sins. But what is happening with your life right now? Ebinom ne wɔn mma ɛyɛ aka. Ei, Right. ei, ei. Yes. Ebinom ne wɔn yerenom ɛyɛ aka. That's right. Ebinom ne wɔn kunom ɛyɛ aka. Wobɛda ko nyame nkyɛn. That's right. There's some people in here that they're holding grudges with their children, their wives, their own spouse. So how are you going to be able to go to the kingdom? Ha? Wobɛyɛ den ako nyame nkyɛn. How are you going to be able to go to the kingdom? Ɛne ɛwɔ Nyankopɔn sɛ yɛmɔbɔ kokɔ. That's right. Na san firi wakwanbɔne ho. That's right. Na yɛwɔ Nyankopɔn hu mɔbɔ. Na ɔmfa ahemane no ma wo. That's right. So today, God want to remind everybody in here that know your ways, watch your ways, that you may be able to inherit the kingdom. Ɛnyɛ ɛho na ɛtɛ yɛn. That's right. Ɛnti na nipa ebi firi Canada. Ebi firi New York. Ɛduru ha. Yes. Ɛkwa gye ntra. That's right. It is not because we do not we're boastful or anything like that. It is not because we don't care about this work. But some people have traveled from afar, from Ghana, from Canada, because of the kingdom of God. Adoforom. Ɛnɛ yɛwɔ Nyankopɔn sɛ bi mmɔ kokɔ. Yes. Right. Deɛ aba no kɔka kyerɛ mpanimfoɔ. Ne mpanimfoɔ nsɛm ma wo. That's right. Eti bere a ɔhome gu wɔn so no. Ɛdeɛ no ka kyerɛ wɔn. Ɔse monnye honhom kronkron. Ɛnɛ mo nye ho kronkron. Wɔn a mode wɔn bɔne firi wɔn no, ɔde yɛ firi wɔn. Mpanimfoɔ yi a. Yes. Ɛnɛ Peter mu ni hɔ. Wɔn akyirifoɔ ni. Okay. That's right. Okay. Saa animonyamfoɔ ya. That's right. Eti sɛ wobɔ bra ɛwɔ gyiri mu a ɛnyɛ wadwin sɛ ɛsɛ wɔnyɛ obi ɛna woyɛ no. That's right. That's right. And Jesus Christ said to the disciples and said that if you forgive people their sins, I will forgive them. And he was talking about the disciples, and now the Peter, the apostle, now there,
Our elders are here. Adwuma na yɛyɛ no sɛ maame bi mempɛ wasɛm na metaa wa ɛyɛ me anam taa me ho deɛ meyɛ maame bi bia deɛ mekɛgu maame bi so bia no ɛba me a me hɔ. That's right. He said, notice that if he hate a certain person in this church, whatever he's saying against that person, it is coming back to him. Ɔse deɛ wanya ama wo nua no That's right. wanya ama Awurade wobɛda kɔ Nyame nkyɛn. That's right. Whatever you have not done unto your fellow brother, you have not done unto the Lord. So how are you going to be able to go to the kingdom? Mommyɛ mpaeɛ na yɛnyere yɛn ho yɛnsua twerɛ no yie. That's right. Let us pray and study very hard of the scriptures. ɛna ɔse sɛ kɔ And to us one, according to John chapter 20, verse number 23 in year 3. Awurade asɛm sɛ wɔn a mode wɔn bɔne afiri wɔn no. Wɔde afiri wɔn. wokɔka wo mfom so kyerɛ mpanifoɔ yi na mpanifoɔ no tena ase kɔm ana sɛ panikoro no akɔɔ n'anim no ɔhwɛ wo din na ka na koma sɛ o ɔmfa nkyɛ wo ɔhwɛ wo nsi no mu a ɔsɛ ɛnyɛ bio hwɛ deɛ me dɛ koraa no sɛ aha ayaresa kɛseɛ bi wɔ mu hwɛ onipa bi wɔ hɔ a ɔborɔnsam na ayɛ ne saa ɔma no bɛyie That's right. Notice and ɛno nti adwuma no yɛ wobɔ ho mmɔden no na wasɔre atia wo. That's right. That's right. Notice for sure that as you confess this to the elders, they will say that, oh, I have sympathy on you, so I'll forgive you, and you'll be forgiven. But notice for sure that as you are being forgiven, there's a healing that you're receiving from the Lord. Enti ɛberɛ a panin bɛsra ma wo si apɛ Yes. na panin bɛbɔ mpa yɛ ma wo no ebi wɔ kora ɔtumi twa mpaabɔ ma wo sɛ mama wo nanson kɔsrɛ nanson wowie a ka kyerɛ me enti wowie mpaabɔ no a no na panin no aba mpaabɔ bia hɔ anaasɛ hyia dɛm hɔ na panin ɛne wa bɛdi nkɔmmɔ saa wodaeɛ bɛɛ na woso yɛ ɛne ho wowie ne saa na panin no ade ne nsa too so no bompa yama ehwa tumi na ebetena mu no That's right. Sometimes this is the process. Sometimes the elder will say that, okay, I've forgiven you, but I want you to pray for about 7 days. And then the elder will visit you at the prayer camp and ask you the dreams that you've had. And based on that, the elder will lay hands on you, and whatever spirit that came in you for you to sin will be delivered from you. What's all teaching one come from so? Akakito efasi na me ma akonka ho. Na one mama won bɔne tena hɔ no. Ɔbɛma na tena hɔ. Hwɛ panin ni ka kyerɛ sɛ wo wasɛm no ɛyɛ boapayo. Usuba nyɛ. Wo yɛ bɛburo nsa. Eti bɛ yɛ na ntena hɔ. Wola asa no. Awurade se won ne ya. Wola asa no. That's right. And notice for sure. Let's say you go before the elder and the elder says that whatever you did it purposely. You are someone of a witch or you are a devil. So whatever sin you have committed or whatever spirit that is in you should remain. It will remain. Hwɛ wo sɔre no ɔbɛgye di hyia dem ha ɔmfa mpanifoɔ ho ɔmfa wo nkwa ho wabɛtena ase ɛgye enyuma no ato ne saa kama na dem ayɛ de na mfo di asa yɛ kwa himam waka. That's right. You may come over here, you may dance.
Yes, God bless you. Say, Ufri Gidi Yakum come from Swa. What do? Yes. Right. Now, through faith, you confess your sins. You're able to feel very, very delivered, or you'll be able to feel safe. Oh. Amen. Amen. Enunti. Se peninu bompa ye ma si ape. Yes. What you? Yes. Right. The moment the elder will pray for you, you have been delivered. Ye mu mebre. Yare do mo haye. Ye mu mebre enfonso. A lot of us, the sicknesses that we're going through, it is because of a certain sin that we have committed. Ye mu mebre. Most of us. Yes, most of us, a certain sin that we have committed, the devil has had a chance on us. Yes. But then when we tell you to go confess your sins, you are blaming the elders. Yes. That's right. That's right. Hallelujah. Amen. Right. The hands the elders are laying and lifting up, they have a certain account that they have to give on it because the word of God says that we have to live holy hands. Me pacho pong ma o twere koma Yakob. Etia eye enum. Ko. Yimu a eye edunsia. Me pacho James chapter 5 verse number 16. 16. Etifia sem boneka ene adesere. Arofo yete. Enyam na meka yo. Otwiri yampo Yakobon. Yes. Wase boneka. That's right. Confessing. What you want to be asori a kanfo so. That's right. You need to confess your sins at all times. So we a difo kanfo so. If you're a prophet, confess your sins. We senkania kanfo so. Even a preacher, confess your sins. Yeah. Arofo ko Monkeka monfom so ancheche mo ho mo ho. No why then? Na munyi empire ema mo ho mo ho.
na wasamoyade so what wo kan fu so no wie no emu bi yale na pani na sɔre wɔte akonya skora no asɔre wonti wɔgyina hɔ no watere ne nsa wɔ so no asrama na tumi ne na tu That's right. The word of God is saying that pray for one one sorry another. na o kan pani wan sama o kan sɛ deɛ ɔpɛ Yes. You know that the elder is able to lay hands on you and whatever sickness upon you will flee. But nowadays, a lot of people are gossiping about the elders. hwɛ agyirifo ma menka kyerɛ wo sɛ gyiri som yɛ som bia yɛmfa som bia nto gyiri ho That's right. This church cannot be compared to any other church. na ɛyɛ na yɛm nti nkura yɛ wɔ kurom ha yi sɛ ɔne wo kasa a na ɔde asɔre bi bɛkɔ mpa gyiri na reho aba Nowadays, wonim deɛ woka some of the children in here, sometimes as they're conversating with you, they will try to compare true faith with a different church. adɔfo no momma yɛni na hɔ no gyidi deɛ ɔsoso nyankopɔn na ne maa yɛn That's right. Let us be very careful, for this church came from God alone. mepa mokyɛ yɛde mfonso no atwere hɔ mepa mo kyɛw obia nkoka ne mfonso sɛ wopa motɔ sɛ wopɛ nkwagyeɛ sɛ wopɛ nyame anim onyam ahunu a koka mfonso If you're looking for deliverance, if you're looking for salvation, go up there and confess your sins. yɛnkorɔkorɔ nipa ɛwɔ mfonso ka ho debi sɔfo ei Yes. hwɛ mfonso nti woma da akyekora bi to asɛn That's right. We do not force anybody to confess your sins. But know this, that because of you not confessing your sins, your children's future will be at stake because of your sins. hwɛ agyirifoɔ mepa mo kyɛ yɛ mom yɛnyere ɛho no yɛnsua deɛ yie na mmoa yɛ Yes. Right. Let us study well. titiriw yɛn nuanom ne mmarima no a awurade ayɛ ɔmo adom ɔmo asua nwoma That's right. ɛne yɛn nua mmaa no ɔmo sua nwoma no ɔmo nsua baabu no mu nsɛm no yie That's right. That's right. We have to be very careful and study well, especially the people who are very learned. They've been to universities. Let us take time and study the Word of God very closely. ɛfisɛ nyame mu na animonyam tumi ɛne nhyira wɔ That's right. For in God, that is where there's glory, there's power. adɔfo no ɛnɛ yɛyɛ kra ho adwuma yɛsɛ ho yadeɛ That's right. Today we're working on our souls. We're afei getting ne deliverance and yɛkɔ healing. yawadeɛ so That's right. We're about to talk about our marriages. ɛnɛ mene mmienu yawadeɛ no That's right. yɛsɛn no ɛnɛ yɛbɛyɛ no yie Yes. Today, me and you both, our marriages are failing, but today we're here to fix the marriages. mepabotwo pii munya botrɛ Yes. na yɛnsua biribi kakra mfa awadeɛ ho na mmarima no bi wɔ hɔ a ɔmo di awerɛhoɔ That's right. Nowadays, a lot of men they're going through a lot of things in their marriages. They're sad in their marriages. wonim sɛ ɔkɔda no ado a na nisuo bu ne mpa That's right. wɔde kɔhi adɔfo no mommyɛni na
Amen. A lot of men are sleeping in tears. Enti na ya hwe bibi kitwe bi awarim. That's right. Osekafo. Etire 9. Ni jemu nwotwe no ka semi. Me pachopi Ecclesiastes chapter 4. Verse number 7. Solomon said, "For 89 nyimunson." What's saying? Bible say, "Na mesan me hwe owiase huhude." Owiase. Eniyema bi wo ha, ene ehuhude. But aware de, wo say enye ehuhude. Itimu. That's right. He saw something that was meaningless in this world, but then marriage is not something that is meaningless. It's something very important. Custom kinkani. What say? Obaku ho. Na obiara nka ne ho. Enso na oniba ana onua. Hwe. Bema. O ma me wo no. Wo nuanom. Nanso edurum le bia eye wo nko a. Yes. That's right. And abobra. That's right. Obiara nka ho. That's right. Nyakopo hwe kom. Na no say akwa azaye. Ese me man oba. E ka no ho. Yes. Na nani agye. Yes. E wona sitem no otimi asomi yehua. That's right. Pay attention to this. Maybe you have siblings. Any man goes through this. You have siblings, but a time is going to come. You're going to be living alone. Your lifestyle, you're going to live by yourself. But then God is going to say that, no, I need to give this person a spouse. Hwe wode wo ba be kan ho no. Awurade anye ni yo ho. Debi. Awurade wo ba be kan ho no. Awurade anye ni meboa. So you say one yere etwe apo. Right. So you saying that God was wrong to give you a spouse? So then why are you fighting with your wife? Me wo question bi Awurade busa me. Enti wo se me ba me musa obia. Wo se mu hwan ene timi ne yere tena se. Ebia abrabonum ase adwoa. Enti ade we ye ne sen an be yi enti fo wadwen bra. Yes. Right. He said God gave him a question to ask everybody here. Who here is able to sit down with their wife? Why it be They're gonna move this family forward. Yes. Who does that in here? Wonu be ma no fatu ho na de ato ho tam so a na watam so a kosi mata de ma me wode na wade say ya force ubetimi wo ntimi o enhye and wode tifie yes utimi no yere transfer dwen. That's right. These are how some men are doing in their marriages. They are dictators. They'll tell their wife, put this here. Nyame na aprani ama wo. Yes. Yes. Nyame na de oba na ma wo. That's right. That's right. God gave you the wife. Afi eden na adane manso. Yes. Once on nyame na na ntwe manso. Yes. That's right. Won say nyame na ne nya. Yes. Asem da yeso. That's right. And know this, that as you're holding a grudge with your wife, you're holding a grudge with God. Harafo kinkani ko. According to Ecclesiastes chapter 4, 8 no ento aso na yekekan. Wo se obaako ho na obi anka ne ho. Obaako no wo ho. Obi anka ne ho. Enso na oniba ana onua. Hwe. Onware ye no. Na oba. Debi. That's right. Hwe Awurade ye wadom. Na Awurade pese wudie. Ene wode oba no beka ho no. Ene hwe se waku enkran ba kwa ba. Mienu ba. Miensa ba. Wo fia no wani agye. Yes. That's right. Umpe we na pede. That's right. You see how when God gave you a wife and gave you a family, you see how you have a child, another child, 3 children, and when you're home, you're very happy because of what God has done for you. Nanso ne bre nyina no na eni awieye. So. Obre ni nyina no. Adafo. No abra boy trokan. That's right. Even in all that. Eni awieye. That's right. Na ye dan. Wo se ahunya nso emme nani. Hwe. Ahunya. Adafo no. Se me no mienu ehu de nyame ye ne a. Ani wo se wo kai ba mo no wo se mun na nwiri de esa mo dwen ho. Na nyame na kasa odwene mo. Na Awurade be yama mo. That's right. That's right. When it comes to wealth, God is saying that you shouldn't worry, for God himself will do it for you. Adofo no. Ya wade ye. Mo menye ni ko ho. Nyame hwe. That's right. Ko. Na wempo. Ena me bre na me kame me kra ene pa mama no. Why? Ko. Why so? Ko. Eye huhudie ne ohaw bone no no. 1 Corinthians. Me pese me twitwa asem so
ye che mate se ebi no akata mo ha Papa wate won. yeah What's it? Mienu eyesene baako. That's right. 2 is better than 1. hwɛ awurade se wo maame nyame ehyira wo ma ba ma ni munyafo sei That's right. wo fara nya hwɛ That's right. wo mu no That's right. enti ubu paase wo kun no no Bible se fɛle wo kun enti wo fɛre no That's right. agyirifo mo me hwɛ yakwan yi ne nyame ehyira yɛn That's right. nyame o me yɛnte ase da Amen. Amen. God has given you a husband. Do you respect the husband? For a lot of wives, sometimes they disrespect their husbands, but the word of God said that women should respect their spouses, their husbands. hwɛ kɔ 1 Corinthians ne mame is it ebrɛ kɔ 1 Corinthians 7 verse 16 what's say Me pacho 1 Corinthians. yaware na yɛware no hwɛ adeɛ nyame de agya wo Yes. ɛnyɛ kɔ Yes. hwɛ ɔbɛ bi wɔ n'ani so ɔhye ɔbɛ bi ntumi nso no mu nanso wo no ama tumi sɛ ɛne ne ntena Okay. That's right. deɛ ɔbɛka bi a yɛ adwuma That's right. ɔbɛ bi nso wɔ hɔ a na sɛm nye ne koko ne bufu ya no atwetuo nanso wama ɔbaa no abotrɛ Yes. a ɔne ne ɛde teɛ That's right. 16 wɔ sɛ 1 That's Corinthians Me pacho 1 Corinthians chapter 7 verse number 16. 16 wɔ sɛ Na oba aha wunim say wɔse wo ɔbaa wunim say bɛrima no a ɔne ne teɛ no wonim sɛ nyame wɔ nhyɛ bi de ma wo ebia wo na wo beji wo kunu nkwa. wonim saa Yes. Do you not know that you're going to be the one to save your husband or your wife? wonim sɛ wo na wobɛgye wo nkwa Yes. You may be the one to save your wife or your husband. ah ɛso ɔhu deɛ ɔte awadeɛ so wokɔ nya damfo mi na no kɔtena ase a wotumi sopa wo kun saa Yes. ɔmfii me kun deɛ ɔnyɛ sika kora ɔma mbi ni ɔyɛ sɛ O me fie ntem. Or prepare you. na wo bɛrima nso ɛ Yeah. wo bɛrima no Hey. a ka woyɛ abusua no ti no ɛdeɛ ɛfiri wo mu ba ɔse sɛ Ana say Aha. oberema ɔbɛrima wunim say wonim sɛ ebia wo na wo beji wo yere nkwa. nyame hwɛɛ no a na ɔde ɔbaa no bɛhyɛ wo nsa Yes. Yes. ɛna ɔse hwɛ no so na daakye wobu no ho akonta Yes. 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 Know that you're What going to way? give an account. wo ne ɔbaa no ɛte sɛn So pano. How's your relationship with your wife or your husband? agyirefo mom yɛni na ho ne nyame ahyira yɛn That's right. God has blessed us. nyame ama yɛnimdeɛ soronko Yes. adefo no kɔsoma ɛ Me pacho verse number 17. ɔkɔse sɛ Ati first ne say ese obiara say opene na setena so. enti mene wo mmienu sɛ mekoko nyɛ a pene so wo so nyɛ a ɛsɛ mpene so Ana akɔfa. ne nyame hu yɛ mmɔbɔ ne yɛka yɛ mfo so kyerɛ mpanifoɔ ne yɛmpanifoɔ no boa yɛ mpaebɔ Yes. ame yɛde yɛ ho nyame ɔtumi ade nyinaa ne hu me ne wo mmienu mmɔ Amen. ɔma yɛnyɛ nhyira Amen. wɔn dɔba yesu kristo dim nti amen Amen. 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 Nsɛm Amen. kɛseɛ paa. Amen. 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 wama wo nsɛm bɔ wo nsɛm bɔ wo nsɛm bɔ wo nsɛm kɔsoa bɔ wo nsɛm yɛne yɛbɛka kyerɛ yɛ panyini isaia kɔaten bɛka sɛ onyame ɔnhyira wo na ɔnhyɛ wo den saa na ɔnyɛ wo kɛse so ɛnka ho mmerɛ du so no bɛbɔ mpayɛ atoa dwumadi a panyin bɛgyina ɛha ɛyɛ ɛne yɛkyɛeɛ no nti bɛsɛ na ma nyinaa akɔ fam mmarima asɔre na onua silas abɔ mpaeɛ ata dwumadie n'akyi ama yɛn Atwa me mo mpaeɛ. Oh, ɔnokwafo Yesu Kristo a wɔde ne tumi ayɛ wɔn nsam a yɛda wo ase hyɛ wo din kronkron animuonyam sɛ wonam honhom kronkron ne wo tumi so na wagu aban. Ne yɛsrɛ wo no sɛ ma wo Awurade Yesu Kristo waba no nkɔgu asase pa mu na Awurade yɛtumi ayɛ so adwuma. Yɛsrɛ wo sɛ wona yɛ adwene mu temufoɔ ne akoma karifoɔ enti sɛ yɛbɛtumi ayɛ biribi a ɛmmoa ne firi wo nti mesrɛ wo sɛ yɛde nipadua ne akoma ne yɛ adwene nyinaa ma wo ɛsɛ owura Yesu bɛdi mu hene na deɛ ɛntene biara no owura Yesu waka yɛn na Awurade yɛato ne nyinaa agu na yɛpa ama wo Kristo David ba bɛtie yɛn daa
owura a wo nso wode ne gyina ha ma ne kan w'asɛm no mesrɛ wo nsɛm den hyɛ ama no sɛ wobɛma no akɔ so anyini wɔ w'asɛm no mu na abere nyinaa wɔbɛgyina ha awurade wama no aka w'asɛm no sɛneɛ teɛ ne yɛahyɛ wɔ animonyam wotumi nti bɛtie yɛn na dɔm boa yɛ adom no nti ɛnyɛ saa daa da onua Silas ase ɛwɔ mpabohwam a ɔde ataa adwumadeɛ no akyi saa pɛpɛɛpɛ ɛno nti mmerɛ duru so no bɛkɔ yɛ mpanyimfoɔ hɔ na yɛde deɛ ɛtoa so aba anyomtofoɔ bɛsa aba mo nkyɛn abion mmerɛ duru so no yɛgyinaa bɛkɔ fam na yɛabɔ yɛ mpaebɔ a ɛtɔ so mmienu anyomtofoɔ yɛtwɛn o Echawa nyamia bra nyamia dansini Israel nyom number here aduokono enkono Psalm 99 Israel jom number ne ye aduokono enkono Psalm 99 Atifia sem onyankopon konkono ho ayeye Awurade di hene aman ho popo Ɔte kiribim so na asase him Awurade ye kɛse Sion na wamane so aman nyinaa so obeyi wudi aye kese a eye hu no aye na ono ne konkon ohene tumfo a wodo atemuo wona wobu atentenene Jacob mu atemuo ene tenene aye wona wobuo momma Awurade ye nyankopɔn so na monkoto nsɔre ne nan ase adwanenim ohene konkon no Mose ani Aaron ewo na sofo mu na Samuel ewo wona wo boni din mu wo fra Awurade na oje won so okasa kire wo mununkum dum mu
odi na dance sam ene na hyede a ode ma won so Awurade ye Nyankopɔn wo na wogye won so wo ye won Nyankopɔn a wode firi ene won ye so retofo momma Awurade ye Nyankopɔn no so na monkoton sɔre ne bo pakonkon ne so na Awurade ene ye Nyankopɔn ene konkon amen Amen. Adinyina nyamia wani ani daso. Osoroni asase wura tumi mo wode fo ne wo Yehowa woni Nyankopɔn wa watamu afasase nyina so we adonfo na ayemobrohunfo wonyame a ubucherifu na wadoye do so mauma yesiamu awdimu yadi wayeye ni wasida eni kabia maudin sanse yehwani ama wayaman ya na eboro adwene enenti ase so yankwaje Nyankopɔn anonyam na ayeye ni aseda nka odin dada Amen. Anonyam ayeye ni aseda enka odin dada Amen. wa na abehu ya mabo na wode yamfom ne ya meratodie nyina kyeyen na waka yen sede wadɔe ne umobrohu ne tie Awurade ya ye bɔne ya di abɔne fosem ahyɛde ne mmara na ntamudi a wode ma yen no ahonam na adanti yantumi ani so enti ama asɛm a woka de to ho a ɛde ɔhaw ne amane bɛba no ɛno na aba yen so o ye Nyankopɔn dan wani bɛhwɛ wo man na fa ye bɔne kyeyen ma yen kotosra ne yade sra ne yemobrohu ade a yade ba wanim enne awon paebe mu no Awurade mani nuru wanim so hwam na bɛyɛ man na ensi akra yi wodi ntite da Amen. wona mo kronkron yi kyeremu ana wuyi hu adi kyerɛ empani a ɛwɔ North America ha ana wode sans hyewe ema wɔn dafe sɛde wutie yɛn no afi so betie yɛn na behu yɛn mabɔ dodo a ya hwɛ o manim kwan a omunya meduru yɛn no fa utumi ne wa ho adi di o anim afa o nyina bɛka ensa wasomdwem dodo aso a wode yɛn aba no hu yɛn mabɔ okra biara mabrohu ne na de srɛde a onam gidie so no abɛwura wadan mu no Awurade enyiwa ne hunta wa kra biara minyagopo enyiwa ne hunta wa kra biara ade srɛde biara obi biara de da wo no Awurade bɛyɛ Awurade betie Awurade mani nsian yie wadomanenti amen Amen. Yetwa ejumadi no so anyimtfo ejina ona so no ma ye honhom nyom anyimtfo demas Dia wudi ya bedrunya Ebeneza nyamia dia waye dia doso Senyamie
Asida se nyame, asida se nyame.
Amen. When I mean, Yeah.
Children play kakra said ye di ehyiamu da bia ananra mekai mu no
say mmɔfra no ɔmo ka program no ho ɛyɛ inclusive sɛ me ya abɔfra no na mekɔ gidi aso bɛhyɛ gidi aso yɛ ase no ɛma meda so ti gidi mu no ɛyɛ me mmɔfra teteɛ yɛ bibia na yɛde meka ho yɛ play yɛbɔ mpaeɛ yɛyɛ preaching saa so pɛpɛɛpɛ na yɛtoa so ɛwɔ ha ɛno nti mmerɛ do so no yɛbɛsrɛ Las Vegas youth ɔmo bɛyɛ play wa mo nsɛm anhyia ɔmo bɔ nsɛm hyia Las Vegas youth na sɛ mo refi a last year yɛhyia no ɔmo yɛ play bi ɔmo me kura agye bi nsɛm mesi me ka play ho pa so ɔmo play we deɛ na ɛboro ma adwene me nti aseɛ so nti minim sɛ afi we so ana ɛnɛ da so ɔmo bɛyɛ deɛ bɛma me so makai na next year ɔmo asan bɛbi ti deɛ ɔmo yɛ ɛnɛ wanka amen wɔ ha ɛno nti Las Vegas oh my goodness oh mmeranteɛ mu mmeranteɛ na oh maame no okura mic na ketekete no na no ɛdɛ papa wo deɛ tie bi maame yɛyɛ ready yɛn nyinaa yɛhwɛ mo so I'm ready I'm watching you the camera is on I think yesterday we had about 1,000 people watching today maybe 5,000 people so you're reaching the masses so speak and do everything that you've practiced for so long okay we're listening. Asidanka nyameda Apostle Michael enamkwaso a oba wose obese obehwe enkra no program ne bi enti ye pause kakra ama na betena se ansa enti sabere enwumi ya na moto se de na mo de ato form brel no Apostle esre se mo fa to form brel na ometena se amen enti mo fran betimi atena enchen ho kakra bi se so panyi ebetena se a na maba no mabeye ama wahwe bi amen amen
Onwaro
Jimmy,
Yada anyamtofoɔ no ase yada mo nyinaa mo ase sɛdeɛ yɛnim dada no na yɛgyina yɛtwɛn Las Vegas foɔ nkɔla na ɔmabɛyɛ play fɛfɛɛfɛ ɛde yɛakyerɛ yɛn mpanyimfoɔ ɛne adɔfoɔ nyinaa ɔmadi ahyɛ mu wɔ ha ɛno nti yɛbɛma mo sa akwanya no mmerɛ aduru. I got you. Come. Okay. Yeah, for sure. Hi, mommy. Praise the Lord. Hallelujah. I'd like to thank all of you for giving me your attention. I'd like to thank the elders for being here and giving us this platform to. I'd like to thank the elders for giving me this opportunity, all of us this opportunity to do this play. And I'd like to thank all of you for giving us your attention. So the topic of our play is on the Bible verse, Proverbs 11, verse 24, which says, "One gives freely and gains all the more, yet one withholds what he has, but even what he has is taken away." So our play is about a king who has some peasants who come to him for some support, but initially he turns them away. But upon hearing this wisdom from his secretary and hearing all of these things, he says that he would give his peasants their financial support. And that's what our play is going to be about. So I'll ask you if you can all give us your attention, and you could all focus to the front. Thank you. My king. Yes, my secretary. The peasantry seeks your audience. Shall I allow them in? Yes, I'll see to them. Let them in one at a time, please. Yes, my king. Peasant one. This is peasant one, my king. My subject, what do you request of me? My king, thank you for allowing me to be in your presence. May you be blessed. My king, I have been a loyal subject to you all my life. As a farmer, I have always tilled my land with purpose, and have paid my dues to you. And I have never been a problem at all. But my king, recently I have fallen through some hard times, and me and my family do not have enough for ourselves. So, if it would be thy will, I ask that you allot me a month's worth of salary, so that me and my family will not starve from starvation. And if you do this, I swear that I will pay back my debts with haste and continue to serve the king with joy. My subject, I will not honor your request. For it is my own subject's responsibility to take care of their own financial welfare. As the king myself, I'm responsible for providing unity and protection for the people. So I'm not responsible for providing for your family's issues. Yes, my king, you are right. It is not your responsibility to handle your subjects' personal welfare. It is my responsibility. But my king, without your aid, me and my family will not survive. So I ask that you please have mercy on this
humble subject. My subject, for you've answered yourself. This is not my responsibility to take care of. For this is not affair for the king to handle. It is to be taken somewhere else and to be dealt with. Now, be gone. I have other affairs to attend to. But my king. But do not dissent, or you'll be punished severely. Now be gone. Anyway, dear. 3 more than you. Peasant 2, peasant 2. Can you give me your mic? This is peasant 2, my king. My subject, what do you request of me? My king, thank you for hearing my request. As you know, I have been a faithful subject to you, but I've fallen upon hard times. My shop has not been doing well. Please, my lord, allot me some funds, for my store cannot survive without them. What is this, a pity party? Why do all of my subjects keep asking me for money? No, go work for yourself. It's not my responsibility to financially take care of you. My king, please, I won't have anything to provide for me and my family. Okay, if your store doesn't survive, then what does it do for me? Now go find some other way to stay afloat. But Silence! I've spoken. Now be gone. Hey, well, anyway, dear. Well, prim na kuma pa. Why, her neck, come away about when you must Debbie. Wow. My secretary. Yes, my king. What is the state of our country? How is our people doing? I'd like to see it in full detail, please. Yes, my king. Upon taking account upon the affairs of our country, I would see that the protection and the unity has been stable. Everything regarding their protection has been going well. However, for the personal welfare of the people, I cannot say the same. It seems as though our citizens do not see themselves in the best health and do not have enough to keep going forward day in and day out. How could this be? I've been so good to the people and I've given them everything they could have. I've given them good trades, I've given them a good military, you name it. What could be the cause of this unwellness? Yes, my lord, all that you have said is right. You have given them all these things, and because of that, we have protection that we have never had within our kingdom's history. However, my king, when we look at the actual welfare of the people and how they're able to go through day in and day out, they don't have enough to provide for themselves. They don't have the support from the king or from the royalty so that they're able to get past hard times and be able to provide for the kingdom. They can't even provide for the taxes or for the churches or anything within our area. Well, in that case, my secretary, what do you suggest? I trust your judgment. Yes, my king. Thank you for trusting my judgment. I would suggest, my king, that we give some sort of financial support to the people, maybe some sort of stipend or some sort of allocation for the next few months. I believe in giving them these allocations and helping them out. They'll be able to be more prosperous, they'll be able to be more joyous, and because of that, they'll be able to bring even the stuff back to the kingdom so that we can be more prosperous and have a great welfare. Yes, I know, but you know how much I strongly oppose funding for the people. Yes, my king, I understand. But there's a proverb within the lands close to us, and it goes like this. One gives freely, yet gains all the more, but one withholds what he has, and even what he has is taken away. I would say, my lord, that if we give to the peasantry, if we give them what they need, in turn, we will be blessed, the kingdom will be blessed, the church will be blessed, and we'll even have taxes to bring back onto the kingdom, making us more prosperous, and our people will be well, which is one of the main objectives of our kingdom. So, my lord, if you will hear my request, I think this is what we should do to help the people. I guess we can do this. Call the people for a great assembly, and I'll announce this to the people. If it goes well, then it goes well. But if it doesn't, well, we don't have much to lose anyways. Yes, my king. Peasants, the king requests your audience. My subjects, it has come to my attention that our country has not been well, and the reason for this unwellness is because all of you do not have the funding to take care of what you need. So starting from now, I'll provide you with the funding you need to get by, and I assume that you'll use it wisely. That's my announcement. Yay! Thank Now, you, my king. As I said, I expect to use it wisely. Now be gone. Yes, my king. Thank Hey, you. be go.
My king. Yes, my secretary. The peasantry once again seeks your audience. Shall I let them in? Let them in. Yes, my king. Peasant one? Peasant one, my king. My subject, what do you request of me again? My king, I have no request. Instead, I have come to thank you. Ever since you have given me aid, I have been able to restore my farming practices and have better off ever since. Oh, really? Wow. I'm glad to hear that then. My king, if you beseech me this one time, I'd like you to accept the gift that I will bring in the coming days. I plan to bring the best of my livestock and crops to showcase my appreciation to you. My subject, thank you, and I'll gladly accept that. Now, if that's all you have, you may take your stuff and leave peacefully. Thank you, my king. Peasant to my king. My subject, what is the nature of your visit? My king, I've come to thank you. Because of your gracious support, my shop has gotten back on its feet. I can provide for my family and myself. If it pleases you, I would be happy to provide you some of my best products from my shop. Well, I'm actually glad to hear that this time. And initially, I wasn't in support of funding you for your shop. I'm glad that your store is doing well, and I'll gladly accept. If that's all you have, you may take your stuff and leave. Thank you, my lord. Well, my secretary, I guess you're right. Giving freely to the people does make them prosperous. It does. Thank you. It does. Thank you. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. In the book of Proverbs 11, verse 24, it says, "Give freely to the people, and you'll prosper even more. But withhold what you have, and you'll lose everything you have." So, dear brothers and sisters and elders, whatever we have to give, we should whatever we can do, because we're human, we should help the people that we can help. If you see someone struggling or you see someone going through hard times, you shouldn't just be selfish and keep what you can do to yourself. Instead, you should help them. Luke 6 verse 31 says, "Treat those the way you want to be treated." So if you want to succeed, you should also help other people succeed. Now, in the play, there's the example of the money, but it doesn't only have to be giving money to people. It could also be helping people out in the church. If you're a pastor and you can preach really well, you can help the youth. Speak the word of God. And if you're a singer and you can sing really well, then you can also teach them to sing. By doing this, you won't only be helping them, but you'll also be helping all of us as a church. So, dear brothers and sisters, instead of withholding what we can give, we should instead help everyone to prosper. Amen. Amen. Thank you. Sir, said ye omoka brofo de no. Be summarize ni nyina amamu. Answer na yebeto aso na say mpanyifo bo mpaye mom wi a na introduction said ye enra no na ya todwumade ne so. Eda mo nyina amase. Amen. Amen. Okay, then you can so boy and some mom. Oh, don't go. Please stay here. Sir. Oba. I'll take you washroom break. Oba. And then the player on page na ha you know. Said you mo kind of brofonum tea. The best sound could tree mu. Ketu ebi amaye.
na yɛn nyinaa yɛate deɛ ɔmbɛyɛ yɛ ase. This deɛ ogyina ha no ɔna yɛ king no na ɔhwɛ na ne tirim ɔden paa hwɛ na ɛnyɛ ne suban no but king no play ne nti na ne tirim ɔden yie ɛna servant maame a ɔno so te kurom a na wɔsom ɔhene na mekura na menim sɛ saa tete no na yɛkɔ ɔhene hɔ fa biribiaa wode wotumi sɛ biribia ɔmode kɔ ɔhene no hɔ na ɔhene no so abɔ hot ɛna ɔhene no ne secretary nie ɔhene no bu no paa na ɔtie n'asɛm soso nti ɔhene ame ɔnhyira wate na da biara mempirim akoma na fa matters deɛ wokae no wokyerɛ nyinaa sɛ we should learn to give saa pɛpɛɛpɛ ɛno nti yɛbɛyɛ introduction kakra na ɔmakyerɛ ɔmo din asafobɔ ɔmo firi mu baeɛ na play ɔmo bɛyɛ soso ɛdam ase. So please, what's your good name and a little introduction for the team. Hi everybody, my name is Jesse Ampong. I'm from the Vegas branch. I go to school at Fisk in Nashville, Tennessee, and just here to do what I have to do. I'm grateful that all of you listened to what I've had to say, so I'm thankful for that. Pretty much all I have to say. Thank you. Amen. So his name is Jesse Ampong. See your friend Jesse Ampong. Also from Las Vegas, representing Vegas branch. Mame, but also Omre Edu. Hello, my name is Andrea Ampong, and I am from the Las Vegas branch. And I would just like to thank God for bringing us all here safely so that we can all worship today. Amen. But just a mutie, you know. Also, yeah, another Ampong. Yeah, twaso. Watch your Usudi or introduction kakramai, okay? Hello everyone, my name is Joshua Ampong. I'm 13 years old and I come from the Las Vegas branch. And I'd like to thank the Lord for bringing us all here today, and I'd like to thank all of you for lending your ears to listen to our play. Thank you. Amen. So, he looks like a king, right? Yeah. Also, so another Ampong. Me tamani ye play no. Ye mitimi ya ni odwan na me su me. Sa. Ye minim ya no. So ye su me aduane nti ne ye pe aponchen aye. Kristo onhyira mo da. Na onse na ketua bi so ka ho. Ma make ketua no. Ono so free Las Vegas. No take intermittent break akra. Onso ba onso be introduction nti da mo nyina ma se Ampon family ni o. Ampon family only. Kristo onhyira mo da. Amen. Thank you. And nti mpanyimfo sɛ yɛntoa yɛdwumadi no so baabi a yɛduru no bɛkɔ mpanyimfo nkyɛn na yɛde deɛ aka so aba ɛdemase. Nti mpanyimfo ama yɛaso ate sɛ mmerɛ adusu ne yɛto ɔdɔyɛ ɛno nti yɛbɛde bɛgyina mfimfini ha yɛsrɛ paakyɛw na woba a yɛbɛsate afiri yɛ maame nom so yɛ lie baako ɛfa ha na lie baako so afa ne sei na yɛwie a yɛ mmeranteɛ ne yɛ papa nom ɛno so saa baako fa ha na baako afa ha ansa na yɛ mpanyimfoɔ no aba ɛno nti anwomtofoɔ na mosiesie mo ho mmerɛ aduru sɛ yɛbɛto yɛ silver collection. Mr. Pacho, so wohwɛ otu odi hwɛ ɛdan no ho a wohu sɛ yɛaprinte Zelle ɛne cash app QR code ɛwɔ hɔ ɛno an sɛ wobie wo camera no na woskane a na also deɛ ɛnɛ wode bɛboa dwumadie no na wayɛ no saa pɛpɛɛpɛ yɛwɔ cash app ɛna Zelle QR code ɛwɔ hɔ information nyinaa wɔ hɔ ɛna tetare ɛdan no ho no saa na yɛ simple ama obi.
Christ, yeah, what for ye, Jana Wang when the way. Yeah. Or to I in your world. Oh, Siane. Oh, Siane. Hallelujah. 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 Yeah, yeah. Oh, Siane. Amen. I see a wabafu no Jana Wang when the man. That's why you're Juma. Hallelujah. Hallelujah. Mama, baby. Yeah, what's your name? What's your name? Amen. Amen. That's why you're doing Hallelujah.
Above amen. Yeah. Above amen. Yeah. Above amen. Busy damn you are. Busy damn it. I do am a dear doors. But you are amen. But you are go. But you are go. You are Unyami go kroko, unyami ga kroko, unyami kesiye, ukuna saye no, usaye, ukuna saye no, azibaju aye no, azibaju asidano, mikila siarade, umwadi ina shani ko, azibaju aye no, azibaju asidano, sirani tumini ano ya. Adanya miyasia, iya miyaya. Adanya miyasia, iya miyayo. Oni badanya miyasia, so iya miyayo. Omiya kama miyayo, badiwa yo. Adiya oya idoso, adiya oya idoso. Amen. Hallelujah, hallelujah, amen. Hosiana, amen. Hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Hosiana, bajuaye yo, amen. So no, your announcement kakra na your pipe also kakra na announcement no ni titru pa abebeka no hwe na anto hwintidia misrawo na emom ye nyina ye kabom ne ye ya na efe na ede said ye enra nwumre no mpanyimfo ede dwumedi ni hyase wo se yemfa odo ene bia koye enya adwuma no asa pepepe ne nyina benya so enhyira ene ohwe time ye de hye adwumari sna nyamyenim no kwani enye yesi yendru ha 9 am ye be hye adwumadi na sna about 11:30 nti ye ka kire se yembra adwumam ana se wo bibi titru ye ne ye ka kire se bra ho 9 am a wo be ko 11:30
I didn't hear any words. Judicial them. Why is it acceptable? Why is it okay? And you okay? You two and a month through free your crew biaso, baby abidi shemu. Near share times yembra, near fear this element to Yankopon, near ye dear shemu say shemuno, Yemfa Bako, ye knew Dobako, and ye Jumana, and so I see him be part chance and free. Debbie, Miss Row. When ye last time I late, Mr. Pacho. Yenina yem for do, yenyan tem, yensis ye huntem, niembra hantem. Na in Shrebi a word you may dear Wimbiano, free hankono, now swanya chefa, wanka amen waha. Amen. Nti we mema opinion be and some be subio, near Macamadie. Mr. Pacho, yem fanya juma. Penny say and then you read 9 p.m. near Waha, near Shas ye. And no trap say 9 p.m. no 8:30. Na waha meso me kan fa me ho meso me waha ye nyina ye waha ye mpanyimfo so ye kan mo nyina no mo nyina so waha ne ya hwedwumade no fe na bibia wa no na didie na ye mo ye ba later na bibia akachi de etimi ye bonso ne ye rush se ne de ohun ye koso waha ye we ne ye we ne aka bum ngonran ti mesrew de asi enne no mame yensi bio ye nyina ye ntem ye nyadwumade nsa de eso owi a Yesu dim Udi ninti ontie yenda. Enunti emre do so no ye lateness ninti. Ye jina ye beka bom ya beje empaibo. We are getting punished. And so enye punish ye nshira wanka amen. Enti ye nyina mari nyina beba baako na mpanyimfo atene wonsa wo so obom paya ma. Omo wie pe na emrantie ne ye papa no nyina ababaako na bom paya ma na mpanyimfo ato adwumede nso. Yesra pa cho anyumtofo na bibi light enamase. Mesremo. Jidi sum no. Enye se anyumtofo no nko na enya mic ana omanya omonyom mutu. Ya yete ho no. Ye boa ana ye tubi boa mu de papa. Enti se omoto nyom a ne ye nyina yeso ye mfa ano enka bi emomo na enyum no enye de na ye nyina ye nyenhira. Ti mesra onya anyumtofo no nko na enye o ye nyina ne yenya. Mesremo monhya ho nsomaye. And then you may be doing dance here. And you for baby cool and twice here. Am I? It must say. Oh,
So be Ofi and now Obi Hokani, so Yale, say at the Sredibi, and over free Yankupon to Saji dinner more bra, not in penny phone 3 on so, maybe and so on also so, Mr. Remo. Amobia, no out to an amaba, Sape Pepe, Estremo, and for it must say, sir. So, Emra do so no, Ibako Yempenyon for and Sana Yabo, Empire, Etwato. Now, Apostle Michael just see Eshida during so Amaye. See Yempenyon for. Empenyon mensa en Sisubion, and we hear an tea. And then you bring program no 9 p.m. and you have a chance here. And no patches say Yambra had 9 p.m. 8:30 now waha. Yena aye dem hammer. Yasha Medina say. And Penisa means saying Sisubium 9 p.m. and you have a chance here. 8:30 Yena Edia Shemuaha. One shannon so my it must say. And until in Kaiwa if you penny for a whole banner, the Etraton
na announcement kakra me dey fam no eye aduane de no afena no so emredu panyi hyira so wie pɛ ofa epronemu ana ofa onsanifa so a bon se bibia wo hobi me srep a chew onim wo ho I think say more like yeah buy best right no ho for no Virginia for the same one movie nti we dey srep nko fi ne kodidi why na yeah free baby buy no yenya ehodi ni bi edamase mema de maka na entus nti dia ofie kura asefo you ready obetimi afrem meba ya bedidi sa ananti ebe sere ya bo mpaye etwa to na mpaye bo etwa to no ebe free ye deacon Joseph Boadi a owo Springfield Virginia asafom na emre no aso no nti ma na be perform mary ma be sorry na panyini edi ye name owo sa mpaye boy edamase abusi ame mpaye oh abodi nyankopon jidi nyankopon samrebra ko nyankopon akra hina da wasese wa hu yemobo won ade on fi ba bi baaye ye wo kro yimu waka hina den de abehia ene odan yimu ampa ya ba ye kire de akire nyankopon se de ye de ho ato so na ya som wo ya ba ye yu na mobro so madwumadi ani na akoboko ye krawo ne yakọ asida kase anka wodin de wo nyankopon waye hwe na kampani anwen da efi 70s no ekosi 80s no say ye betimi aye nhyiamu kase se wa ha ere amamanane woyo wo kase enti utumi no sanchen di hwe de waye ye krawo ne yakọ na samba akoye ka che nyankopon se huyemobo betie ne be hira ye makra ba ha nyina ye hyekojan ye nyina ye fra ho se ye girifo masumu nyuma ntran ye mu esumu nyuma amabone to be there na say ade no ema bi ma ye mu na mom ye ba ha ye bibia ye be ye da che onyankopon ye ya na ache se yan ye girifo ema ba ye ne ne mabone bi emetran ye mu na ye meche onyankopon anim se ye nipa enso ne ye nka hwe abode nyina awura udin ne utumi ne onim onyamti fa ye kobra na fa ye bra asomdwem anwumre yi na ye medru ha ne me som ne ba de asedama udin titie yen ena de bra aka nyina amen awurade mpaibo udin ho nti wahini mra ne openye wasase so sane ye wosoro moyen da aduane ne fa yen aka fiye se de fi odi aka fa yen koso hwem ye free bonim na una hinie ni ahoden ni animonyam eye odi eda amen odom ni asundwe free awurade Yesu Kristo nchen no ono onkoa omawa omofra ntena ne ka nchen da amen Yesu asundwe nka nyina da amen mu asundwe o amen